Ebusuafo for bechiachi obi ama yin ho akwaba edeba by Grace TV GHS. We did say twedi amponyanko pantom. Obi a ho yebusua yeguso e ma yin ho afihyiapa. Esre ososo hin yankopon se onhu ye mobo na onkaye ade aye nyina mu. Awe Awurade Yesu Kristo de mu nti amen. And of course, we so your first video our film pemie no ene aduonu ensiam nti meso nyame se ye ne ayehwe video nyina ne won ye ba behwe akire ene ye ne subscribe to by Grace TV ne ye ne abusua ne obu bia Ghana man nyina nyame hu ye mobo na omo ye ho ban na omo ade na ni moye enhye ne mu nyam e wa film afi we mu ade bia ya hwehwe ache na ye nsanka no yankopon hu ye mobo na onfa no ye e wo Yesu Kristo de mu nti amen. Abusua Sampahene nana Samba Jafla ye otosumi no tole Samba Jafla ye otosumi no ababontia bekasa for the very first time na nsem odi to John de kan na afei e say afia kwawie na wo ma Sampahene ma nyina afihyiapa wo ma kotoko na afihyiapa me sebe kan Asanteman nyina e na afei wakasa e dia fa Sampa ntokwasem kakra de bia na ama na homne so na ekoso na akasa kire se asomdue no de ohwehwe on pese o ha na ama na bia bekoso oye ne bia bekoso da bi abire bi oprehwe se nkabom ni asomdue beba Sampahene mu ne bia ka Asanteman ene Ghana man nyina na ebakotie na nsem a waka no afei wi ene ye won nsem a ebebisa the Chieftaincy ministry ena afei mpanyimfo awodo ya aka efa Sampa asomdue ya yehwe ho ena afei onse bibre no omse o na Samba Jafla de Sampa e ba Asante entisa en yesa ka dance ye bako ye dine so babetudwa ami na wo se enye sanete na ahyase ye kwa no de kame ho abusua na yenkotie na Samba Jafla ya otoso mienu Sampahene na no disem wode atudwa ya ni na ya asomdue ya o se opede ama Sampa enye basabasa ye da bi ye kum nipa da bi nya na no hwe sanse de ade ne dia na abri bi operation obo ho ban on pese bese no ye bako ena afi wasa akasa ede asese sabi Sampa woni ye hyehye entokwasem yase na omo tu futuro ebenya na da bi eje dem no omo na ye omo empe Sampa yi ti wo se obi kasa na o kasa chese o pese Sampa kwament mo ase gba na se o kasa de hye nipa bi kutupa na chese safo ni na no omo pe Sampahene kan kro ne mpuntu enti na ya na amana kwabasa na de yenkotie na Samba Jafla asemmbra ye ba beto ye boas na de akabia ye de asom. Beloved people of Sampa and the entire traditional area, as we prepare to enter this new year, I extend my heartfelt greetings and blessings to you all. May this new beginning bring renewed strength to every family, growth to our communities, and hope to every heart. I call on all our people, whether in or out of Sampa, to embrace peace and peaceful coexistence among ourselves. Peace is the foundation upon which development stands. Without peace, progress is delayed. With peace, unity and prosperity become possible. Let us give peace a chance and choose dialogue and mutual respect over division. This division and misunderstanding are largely created by people who do not have Sampa at heart. We cannot allow that to stand. We are one people with a common history and a shared destiny. Together, we can overcome our challenges, defeat poverty, and work tirelessly to build a prosperous future for our land and for generations yet unborn. Arguably, Sampa is the largest producer of cashew in the country. I will therefore use this opportunity and assure all our friends and partners in this line of trade to be steadfast and have faith in Sampa. We shall continue to work together to grow the trade. To the government, we are prepared to work closely with you to bring growth and enduring policies that will make Sampa the hub of cashew trade in Ghana. To all the security services, professional bodies like teacher associations, nurses and doctors and other allied health workers, traders and all stakeholders, we wish you well and implore on you to work with us to make Sampa great again. Sampa used to be the beacon of trade and commerce. Together, we will bring this spirit back again. In this vein, I urge all residents and stakeholders within the traditional area to support efforts that promote harmony, development, and collective responsibility. Let us stand united in purpose and action, remembering always that our strength lies in our togetherness. May the new year bring blessings to our land, wisdom to our leaders, and opportunities to our youth. May Sampa continue to grow in peace, dignity, and progress. I want to use this platform to wish His Royal Majesty Otufo Osei II a happy new year
and also to wish the people of Sampa and all the traditional area a happy new year. Na yukukunga jaso afishapo ifon wata lomba forki yuja mengu chele singiko. Sampahene na Samba Jafla and say what to join Yakuti be about 70 can boy and tofano or may at said the kind as we gain on your share and to acquire echoes for Sampa and fast we far and punto be a ma. Sans Sampa for you nipa bako. Only na nipa bako young neura and then on Samba Jafla. You're tossing me into only come on na as we emra. And after what they catch chips and can cast one way saying I want empress Sampahene punto. And the official pan some man Sampa this year na the official pa and some PSC pa and the man crop Asante kotoko ni Mr. Meka kuntum kantabo and the Asanteman na na busuya right from Sampahene in some idea to try ye ni komo kakra on so ya beti am for o na Sampa kra no enka Asanteman ho da Sampa kra enso Asante da Sampa kra no ene Asanteman ni twaka bia no ye nyina hu se entesa because ye be kaya haya na busuya me bigina enche ede Alhaji Idris Mahama committee report ebremo in the year 1986 yes akata ne ba bonten na church se mu abrama mpin that Rollins no ye mampini na kata ode ba bonten no chire mama ira ni Asanteman Ghana mari na ati ase enkuro bia eye Kotokohene dia na Sampa ka ho bia enye kuma akra na woni bibia busua on se Sampahene na o tie akunya so no kwa akura wa afim pimienu ene ensomo the din ene Nana Kofi no na Nana Kofi no ya no Sampahene on say ne breast na Sampa nya amahene na mahene na wo abesi sabe e na da bia on say ya na ye cheche mu aye kama ne kusi say empo Sampahene a wunya aye sabe no esremeka na e club ya Asante kotoko ni Asante no tumfo poko ara toso mi katachi e na edom Sampa e de mahene ma Sampa na no abrantie fe sa modi akasa no akra kai say e brana na no kope mahene wo kumase no kre say omu na obi agitum say Sampahene a ene wodie na nipa bi ade bo won Sampahene no sabi en fiti yum na bae Mr. Meka on en fiti form na bae e o ne kase ahomo pro na koma pa na daroma en o yeso beboa na Sampa enya mahene na wonim yensa kakrata bi anase mfoni bi en ha na ye de ato afigin so no wo hwe mfoni ye twagu ya or say your caption there was Nana meets Otumfuo Pokuara II at Menchia Palace when he was sworn in as a paramount chief 1984. I mean sense to be we have from that now say Nana meets Otumfuo Pokuara II at Menchia Palace when he was sworn in as a paramount chief in 1984. And this out for year Asantehene Otumfuo Pokuara Katechi. And our hena or chair Asantehene Otumfuo Pokuara no aye Nana Kofi so no abuja tie ni o ɔhene a wɔkye Asante Otumfuo Pokuara Nana Kofi so na bakɔsɛm kyerɛ sɛ wɔn nana ɛyɛ Sampahene saa brɛ no 1980s wɔ bɛyi na wɔn nana ɛyɛ Sampahene yɛ ɔtena akunya so abɛpem afei mpem mmienu ne nson ansa na wɔyɛ nyamedea ɛna mbokura bɛ wɔyɛ nyamedea wɔ afei mpem mmienu ne nson no ansa na yie ne bɛkɔ so deɛ ɔte yie bɛkɔ so ame akɔpɛ ne korabe no ɛnam sɛ Sampa kɛkye dɔm fi kuo ho nti na anam kye dɔmfoɔ yɛ wɔ Asanteman mu ɛna ɛkɔɔyɛ yɛ saa brɛ led by Mr. Meka ɔhene ba champemene onyina ene koye ekohwe ma de dotiye ne sie ni bibia oya amamre ni amane nyina Asante amamre ni amane bi esefata ansa na Nana Kofi so ye ne kwakura na sebi ye na koto empanyifie na oka nanom empanyifo ho na danko ama sebi womina atena so bi asefofrom enti saa ohin ya no we Sampahene afi apema hankuna bi wotwe nan ena unse wabɔ ne mu ase ne wakɔha ne ntoma na ɔkyea Mr. Meka ho Asantehene Otumfuo Pokuara it is obi ka kyerɛw sɛ Sampa enka Asanteman ho da na bia nura ya na sabi na Samba Jafla ɛde Sampa ɛbɛka Asanteman ho enti sa krata we na sɛ mfuni adanse ɛnyra da we afi apema hankuna bi wɔtwe nan ɛna wo Nana Kofi so obɔ ne mu ase akyea Asantehene Pokuara ɛbra yɛ rapagya no ayɛ ne mahene enti adanse we wɔ hɔ. And now me the Alhaji Idris Mahama committee report thereby. Yeah, you know it one dance here. Eleste or church in Kura. Eka Asanteman ho na ebia administrative wise akodi sabre na yebuna half na yebuna region yebuna east region. Emma or kind esini pise Sampa eka ho bi. Nti se adanse we nyina ho honom bi mu abusua ɛdeɛn ya na esi kwan anti ema empanyfo enye de ese omo ye se be beboa ama obuni beka se once and for all Samenti was no yini na we yese to atwa na ka ma asomdwaba
ɛdeɛ na ɛsi mpanyinfoɔ kwan ɛsiane sɛ adanseɛ ne adeɛ a yɛnya a mɛkura kwadaa mi nsa ka gyiri yie sɛ mpanyinfoɔ nso ɛwɔ access to it na wɔn deɛ wɔn wɔ n'akɛseɛ wɔ koraa and what then is preventing them na wɔnim ironically yɛhwɛ biribi wɔ ase ɛnaa no yia na bɔkɔ ntɔkwa ho nsɛnsɛm yɛn nuanom mamposifoɔ ɛne yɛn nuanom kusi asefoɔ ɛne bɔkɔ ntɔkwa yɛ di nipa nya paa nya asɛm ketewa na kɔtɔkɔhene ɛkɔba sɛ yɛwura ɛna ɛboa siesie ama asomdwe aba yɛn nyinaa ehu bi ɛbrɛ kusi asefoɔ ba kɔtɔkɔfie mamposifoɔ baayɛ na wɔn nyinaa wie yɛ ne gye mu obi afiri kɔtɔkɔfie kɔɛ na yɛwura ɛkɔ presente findings na anaasɛ recommendations de ma Ghana mampanyin na also recommendation na ebeto dwa sɛ kusi asefoɔ na sɛbio Mr. wɔn edi akonnwa no ɛwɔ hɔnom ɛna ebeto dwa sɛ rival chief a abusuantie ni o meka de abesi asɛm so Mr. rival chief a ɔwɔ bɔkɔ na ɛnyɛ deɛ ɔyɛ ɛyɛ naba azigiri abogara gɔ na ɛyɛ kusi ase ɛni a ɛkyerɛ sɛ nkrataa no wɔhene ntwam nyinaa di adanse sɛ wɔn na ɛyɛ bɔkɔ n'aba no rival chief a yɛ nana yiri esi no yɛ a ɔyɛ mampresi ɛni no ne yie mu anka ebia na yiri ɛmfrɛ no mmra n'ahemfie na ɔmfa dwumadie foforɔ nhyɛ ne nsa ɛfa ahemie mu ɛnyɛ saa nso a ɛwobɛtumi atena bɔkɔ ɛmu ɔtena bɔkɔ a na ma ɔnyɛ deɛ ɛsɛ bi a ɔhene kɔyɛ ne san kwankɔfɔ ɔha ne ama ne ama ɔhene proposals anaasɛ ɔhene recommendation saa nsɛm no wɔ mu no ɛni gyina bosome koraa maa yɛ abusua san sɛ bronya bosome yɛ mu na ɛbɛtɔ dwa bosome koraa maa ɛna the interior ministry etu saa na ma ɔno na mede krataa na ɛtɔ so ho ne akenkan na yɛwie a yɛbɛbusa sɛ ɛne ɛsɛ saa na ɛte ade nti ɛna Sampa deɛ ɔmo nyinaa fo di amsom to wɔhwɛ deɛ ɛkɔ so enti wohwɛ ɔsɛ weyɛ from the interior ministry ɔsɛ implementation of the recommendations of the Otumfuo Nana Osei the second of the Bawku. This afternoon, this afternoon, personnel of the Ghana Armed Forces removed Alhaji Seidu Abagri from Bawku, pursuant to the recommendations of the Otumfuo Asantehene Osei the second mediation report regarding the Bawku affair. Alhaji Seidu Abagre is safe in the care of the security agencies. And he was say, "Say we are no brakata omode ensemo beto dwa no." Ono mo say we are na na Ghana Armed Forces asrafo wo mo ayi Alhaji Seidu Abagre na free Bawku. Said their recommendations are Mr. Meka, probably Asante Kotokohene, adi beto dwa na ekire no. Sa pepe e fa Bawku nsem nti na mo etu sa na mo no. Na mo say ka dia to so am obi ati say Alhaji Seidu Abagre is safe in the care of the security agencies. And Timasama making and said, Ministry of Interior, led by Honorable Muntaka Mubarak, the Abetuja say, Kotokohene, and this was and then I come upon about turning the order my Ghana, my Ginanti. And a fat Bokun send 7 recommendations back where Ba say, Sebi Alhaji Seidu Abagre is what now Boko dia. What about say ordinary citizen, and yes, answer, and yet not really. And friend number na him fi no page model function nsa no Ghana Armed Forces o modi so etu so na mo se be beboa ma asomdwe aba sanse Kotokohene na aboa asesi asomdwe aba Bawku enti in that same vein so hena kasa fa Bawku nsensem no mo tie di so dia Sampa nsensem so Sampa kwa ye nim se Kotokohene na ne dia ya oni obi amumu hye na Alhaji Idris Muhammad committee report 1986 be ka the same thing na abaya hodo aba akwa ina di one dance and I'm sorry dance kakra asa cho sisi na Sampa nsensem the various factions one I pre na na Sampa Jafla na one Sampa mine ne fa ene sa modia ya ne na so rival chief a no so ho a oye ono so di ne hine of fine kwan bi so asabi ensem fatai omo nyina na ba hine kase ni emo hine kase etna ase Asanteman nyina ma obi abo ni nkudu ba na no nyina akọ benkum se da bi ablantie fan nsem wo kan si so na fa sei ene se fata ma ohene ka se sa dia mu nyina mo nka mom na mo nkoyi di siembra omo ka bom koyi di hye eba di hye brantie justice ankama ya se si a wo Sampa mine na Sampa Jafla enti senko ohene ka se awie na asomdwa ba se mo nso ohene kasa budi so ma bia abo ama bia pepepe dia eni adenti na efri sa abre no abesi ne Ghana Armed Forces from previous government, everyone say previous government go out now so anya ho hwe. No ma betina akonya so be say afimu ani. Na besine when are you going to take action? Ever Sampa nsensem. So what me take action Bawku de enwa masomdwa abade a. Ye busa the Ministry of Interior led by the Interior Minister and impanyfo ina ne Ghana bambofo mpanyfo. Ye council idea the Commander in Chief of the Ghana Armed Forces Ghana Mampani. When are they going to take action? Our Sampa
Say be a rival chief be as we na free ho. Ama asomdwe aba na Sampahene na Sampa Jafra. Etimi abu ni man ama oye ne bi ama. Ekoba sa dia na ese na e bi a selective justice na ekoso yo. Yes sir. Ministry of Interior led by the Interior Minister. One more crata with betu Johnson say pursuant to any recommendation amaye. And the sad dia Mr. Meka. Sampa so they be na munim dia ye kan mo say honso ɔhene ɛna yɛ ne dea waboa asiesie wɔn nsɛnsɛm ama yɛnya Mahene nanso abranteɛ bi sɛ ɔhene asɛm ɔkan ɔntie ɔde ne pɛ bɛyɛ deɛ ɔpɛ wɔ kuro no mu ama nipa a yɛ nyame deɛ a wɔn yɛka sɛ yɛka a yɛnka wie menim sɛ moate bi moho bi nti sɛ pursuant to kɔtɔkɔhene recommendation deɛ a madaroma ɛne ɛberɛ bɛyi ɛna Sampa nso pursuant to ɔhene directive anaasɛ sɛ ɔhene authority ɔhene kɛseɛ ne tumi yɛ Sampa ka ho bi wɔbɛyi rival chief yɛ Sampa afiri hɔ na ama asomdwe aba kuro no na akra bia enwu anyi nyame dia. This is a question I yebisa the Interior Minister and Ghana Armed Forces. Na yebisa the Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, who is the #1 gentleman of the land. He says, "Let's the President of the Republic of Ghana." Here John Dramani Mahama said, "Dabe and a Sampa so we take action." Said you now my rival chief be for some akoyi allergy. Yeah, no man proceed for and allergy said the bag free. Boko amas mu dua bay. Zia we boko pictures and videos as we dua ba obi a ho ato obi agina ni. Da be ma rival chief or ha adwene so was Sampa somebody as we na free abo amas mu dua ba. Na bibia ye boko. Ana ho de e bia ensabi krokramu entimu ntimi nya hwe mfa ho ana. Da bi ni kwan se basa. Aye se mo ntimi anya sa de wi ana obi tinchen na or imagine ye ma bi kan sem bia na mo mani pa no ɔdwen sɛ ane ampa selective justice akɔ so ɛnso ne kwan sɛ basa ti yɛsrɛ mo sɛ ɔhene kasa na motie die a na motumi aboa ma Sampa asomdwe aba deɛ a mesrɛ me ka ho sɛ bibɔkɔ asomdwe aba deɛ a ɛne Sampa nso wontwa mo ani hwɛ ɔnom na mo ano rival chief bi ɔwɔ bia Ghana mmara ne ni ne ma asomdwe mu asan sɛ Sampa ɛnyɛ republic on its own Sampa ka Ghana man ho yɛ Ghana mmara ɛna Sampa ɛdi so ɛnso so ɛwɔ hɔnom sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ but asɛ abusua yɛn no nko a shockingly onim sɛ ɛnkyɛ kora Ghana mampani ɛkɔ sunyane ɔmo lanche project ahodoɔ ɛma in the presence of the Republic of Ghana no aberanteɛ friend sɛ Samodua na ɔwɔ bi efra ntoma egyina Ghana mampani nkyɛn ti ɛho sɛ ɛkɔba saa na ɛyɛ ama na ha adwene bi a ne ka na ɔka na akɔyɛ de but no kɔyɛ baako pɛ because say who say allergy say do abagre ya na ili na si no hene oboko no kre enya ne kwan so kotoko hene kra anchim ne dia dance ya mesre meka nti say sa na tie dia na empanyufo amamra ya adwuma na yi na firi wa sa modu anso nso ankyere ohene bia who is a chief hene ohene ne obi a say bo afa amamra ni amane mu na yi no na wo so ade a chere wura na wura ko no ahye ne nsa go through all the customary processes yemu say ho Sampa ka Asanteman ho ebrebe na sa modu akosi ade chere Asantehene mesre meka or be Sampahene to the extent say President Ebela Chijumedi bi no gina mu bi gina president chain. Mr. President ohene wada Roma Ira Ghana mampani. Eba sa na eya ha adwen. Enti yesre se mo take action oboko a, we take action so Sampa na emwa asumdwe. Masan so some of the pictures na ya na media nso a eya na ha adwen pa enso so ewo ho no mu a enye asem keto. Andi abusu ya we quick one. E de beso mi gina ya. Enti ya Sampahene na Sampa Jafra. Finally oba bonti abekasa. Ya ni nyina fa asomdwe ya ayehwe de ama Sampa o kire se Sampa nyina anka mom na yempempuntu Sampa nyina anka mom na o man fa ntoma penfra san se ntokwa yakunwe yabuwe de bi emwa asomdwe ma ene ye baako enna Sampahene na o tie kunya so okwa no abia na o chia Asantehene pokwa o man hia kotokofie oba asom na o chia yirant na se Sampa nya nne ene be ka Asantehene enti sada ene ye de boko de enso ye case study say so when kase kasa na mpanyimfo ti de esre wo mo enye Sampa so the Ministry of Interior led by the Interior Minister and mpanyimfo aka and African mampani Sampa so rival chief na ho no abrantie Samodi abrebe eno be na free ho na sa afi we so 2026 na me hu ye mo dom ye nkwan say ya na ebe koso ana san se Sampahene so aiche ohene ewo December 2023 19th December 2023 na Sampahene so aiche ohene kese 2 years atwam eko. That's why our rival chief any of my Sampa or Sampa our brother state I did share no state not me am boko de asodua ba esremo a when kase ya okasa ya mutie boko no when kase ya ne sa kasa de fa Sampa tin so muntie na bibia anya asodwe me da se se wajibre na wakam me nyina ho afihia pa nyame nkai na ho na ontina nim tire na o ma dinya nim waye na ensi yi e wo ye radi Yesu Kristo de yonti amen kai se nyuma ku bia daroma
ɛna so yɛ asɛm ɛde dwumadie bro didi kan ɛyɛ obi trading enterprise ɛwɔ Kumasi South Central Junction ɔpa ataade papa ɔpɛ mpɔbɔ papa ne perfume papa de amesrɛw tutumika ɛkɔ South Central Junction obi trading enterprise 2026 yi de abusua ɛhɔ a na yɛkɔ akɔgye yɛn ntaade papa ne yɛn mpɔbɔ papa no bibia ɛnso ayɛ kama no bibia ayɛ asomdwe sanso na mɛka for Better Grace Financial Services ɛde ama Ghana for amɔ America ɛne Ghana for yɛ amɔ Canada ɛfa insurance company papa ɛna wɔpɛ de wɔn abata no afei financial company papa ɛna wɔpɛ de wɔn abata no de abɛsrɛw ɛyɛ Better Grace Financial Services Better Grace Financial Services miame maame na nato anse hene yire ɔhene yire na kusi na yɛkɔ far by ɛde ma Better Grace Financial Services de bisrɛ mo wo de wɔn bata Better Grace na wo sie sika du baabi na afei ɔkɔ ahom gym na ɔhia sika bɛtam sika bum di ama sika bum bɛtam di ama no ɔnyɛ otoɔ tax free ɔmpɛ wei na deɛ na apɛ saa nso ɛna abusua mesrɛ nyamema no mpade a ɔhaw ne amanneɛ bi akora a masɛ bɛdi kaka no ɛna afei sɛ wo ne wɔn sie sika na mesrɛ wo ne da na so nyamema no mpare yɛ ɔhaw ne amanneɛ bi ba na bibi ntimi nyɛ adwuma bi mu a ɔmbɛhwɛ wo akɔpem sɛ wobɛyɛ nyame dea ɔma nso ɔmbɛhwɛ wɔn akɔpem sɛ ɔmbɛwie suapɔn varsity bi anaa college bi na biribi ayɛ kama ɛde ama ɔmpɛ wei na deɛ na ɔpɛ abusua yɛde nyinaa bɛpem ha mema official pa nyame nka nyina yɛ ho na wɔn tena nim kyerɛ ɛwɔ yɛ Awurade Yesu Kristo dim afewe mu ɔma ade nyane mu ayɛ nsie yie wɔnyɛ mfiri ɔsɛefo nsɛm kyɛ sɛ adeɛ bɛyɛ owu ɔhaw amanneɛ deɛ nyame ngye yɛ nyinaa mfiri mu na wɔma yɛntu mpɔn ɛnyɛ from may God expand our territories in the name of our Lord Jesus Christ amen ɛbɛpɛ mu yɛbɛhyia nyame nka ho abusua mɛda ɔpɔ antehwɛ ho si ma me makra bye bye